ne wo ene wotete wopom kase wo bi hunu ade a wode apom tete no eba be ye no aban ne ntimi ntu wana mo bia mfa ho ebepem sabre de nanu ya manase azuri ede mfini epieye na woyi mfoni ma Ghana ne wiase nyina ahwe abie no aban mpanimfo a wonom to nkrama ban no ofri owura kojo opon kroma so ekopem eye yugina yeso echeche mu num nyina emu apapa seta ama sabre wo chese enema enkoyie krokrokro wo aban no ne nkita hudi afem eno ena onanyafo James Agaga ukomra sebedwam edonkuma na fa bamba wonsem ono ena wokasa de ma committee no wo chese wo ye nhye nyina tintim nkrata de akotomra sebedwam chiamienim se wontwe sofo a wo hwa manwensem so owura Ambrose Dieri emegina mra sebedwam nanim na wonkyerechiremu enkyere wo mu ade anasa na mo wo mu tuo ede afa de ai ekoyimfisa bepem sabre de kojo mponkromo o senso yugina hio enche mu no omde ma no entwa sumu papa ensisi so ene yemonwura mo na yenko Public Account Committee na Public Account Committee pani wote adwam no chese ne kokwa pai ene sai wose sofo a wo hye eye omeya pomden wonsam so kwekwa giman manu efri sai ye de sa tumidie hye ne nsa so ne sofo a wo hye apomden nsam so no wato ne nsa frɛ ne se na anu hwehwemu ekoso ewo 2016 ewo asoyi no no anka womra no mecheche nsem nkyere wo mo nenso watwe na no wobɔ ne motom watwe wo ma etise pani wo no ene wote adwam ewo Public Account Committee chese ne bu apai wo se ne bonyuso Owura James Kluche Aveji ena wode ensemi atu edwa na ne nyina mu no ena eye owura kwakwa dima menu ne sofo be de akire Kingsley Aboagijedu ejina ne sofo nanem apa mrasebadwafo no chew enkankan ene Public Account Committee no chew se de eneme kono enkoye nanso ne nyina mu no wogide ye se enye boapaye ne ne da ho binti na ne sofo no emma na mom eye ne nyina adwuma ye no ene ebra entantumi nhia entia ene yenkoi Asantemantem ena guta ekono nkrobata wa santemantem chese wo monso wo mobonyiso ebufuo aba papa wose ene sen na no wa keme ede aba ese stores ahodo wo kumase ne kane ne nkato a wo mo edituama keme no efri sikasi do akopin sidi ahenu 100 anase 200 Ghana cedis no otua na no keme etimi akopagya boyim aya wode betu mienu miensa enan panyan edu ya sese wosesa wunia wo so wo kumase bonte so a wantua to amaka emekra no nenye 1000 cedis ekopim 1500 Ghana cedis eno na guta empanimfo a wono mo kumase se wade to members ni nyina ni mo bie ntua ka preba atokro dem emfa maka eme enkopim se wo mankasa wo mo betimi a kyerɛkyerɛ mu senti a opagya aboonum ene niema a wo hwɛ ho ansa na ode bo no ekwa kodu sa no wo mo atumi anya wo ho ente ase ewe adese ena Asempa KASIEBO DONKOMI yede no nyina esi me producer eye pa akosi ayisa me so a me de kase ebrɛ